wanya ketiapa ewa sasiso ewiase mubasum na wansum ye die fanyina mose wansum bisa usum ye ma ketiapo eni je di sompa die ema ketiapa sompa die sasiso emeni je Sompa FM, Sompa TV, Marketiapo, Sompa de MIG. Teaching what we to Sompa FM and TV, Nebema Wenigi, and Yaketiapa, Nebema Wenigio, Sabra Boymo Dagini. Be natural, so no dear when ya Bemma when it na ketia panso kamu e marketia pa our fidi in it to sompa FM and TV why yasim sompa mani jeni akatia pa na unu warada Sompa de asitine imuno ema ketiapa ye no mai munsam makudi munsam yina ne kasebo bijisam ni eja susem yina sompa de abama sompa FM ema ketiapa sompa TV Emmanijie Sompa TV Emmanijie Oh, wisdom ni mitie Sompa FM he Sompa TV No abo premu ato amanti asaman Ghana yamamu nyina ha yegina weso ane yasam bibia nso akwaba ebraso se yede premto bre kase ade somwo we ni yakase no a secure sanitary pad adawroma waso asene ama bibia ekoyi niam nyina hye na akwa mu kama na wo mu adawroma nti kase no edi ni lemu se nkra ne ya omafumu ade ho na won mo eye ne kakra kra twa ko won dem na sutobre won modea asini koso empemfa ho ejina mfinfin pepepe wan adawro manti enya won nkonkonko endpoint homeopathic clinic nso ka ho no bie ya wo boa amakase no nia ewo hawo bia wo mu no womode atwa aba ahwe no wiepe na 21st clinic enso abo echidom ama ne manyina akose totin nemrem 21st century wo ma ne manyina ekona kwan mu kama wo adawro manti kase yi etwagu ewo sompa 106.5 FM ewo nkran ha nya yanko a ebebudichi se ata ye esi apaso na wo pa na nyonko apem no afiri ho ekwakopie mu ewa asantemantam mu kumase eya sompa 93.1 FM afei ayiko 100.9 FM wono so kumase adamfo pa radio ewo France abrochimemu Paris wono so ebogum ewo ho sompa 101.1 ewo takwa afei 103.3 ewo takra de 106.1 eno ye sompa tachiman no 98.9 eye sompa sunyan 90.7 ewo nkranza ena 101.3 ewo doma udi koda ne so no ya hwe ba bia radio kantra nwamfo ne wono ubewu se sompa FM so ya lezie miamu den abom pampe ya agensam no atopete ho udu abafo ntentanfidie so ye ni kan hyase ewo Facebook ho no a eye sompa 106.5 FM Accra and a YouTube no so eye sompa FM live afei ensamo de baba somonde no ya kruche ni nyina de akwakogu www.sompaonline.com me patron ensamo de bro eda wie yi na poso bie ene didi so yi
Akatesia bi a waje titiye ewo bimbila SHS etu akasa no emu nsam na mawie. Asem kese bi asi wo Madina adani a yesi maame bi nanka wo mususu se wafiri mu enso wasan ba efiri hin. Ahomachi akwanhia bi asi ewo konongo odumu ase enipa bi etina nanom se do. Minerals Commission for ka kire health Goldfields say wo munya adwumaye ede ne wo mu. Wo ahafo no Southwest Cross ni bedwa nim so opani baako ya wa yesofo pon wa organizing paibo bi ensem bi asisi ase. Afutu akwa mama say nye da bia na woman power nkwa munya adwumaden emfam wa mukunum na betimi aboa mo pa. Sada so na opie mu e wa manhia wanu mu a wa mu da na duafie mako edu baako bibi asi. Ye ba kwa amonone na amonone nsemu no America mamu Elon Musk wasi say wa ba bete political party foforo amanyuko foforo esan say wone Donald Trump say wa monfa hansi ha ensam no ahodo bebre e ka we no mo ho ena nuanom be no yatena se ya yedi mo nkire mo de brewo yenom abete yan kakase mu no eyemme obrempon na kwaku ampoma menimeni aba abena badu adepa kofi. Ebusia ye free sam no ase original ye dia ma na dia difference yi emu enye de kra eyare hosam wo man etifido amantamu bimbira eho ana yedewu ekwa akwagina na bimbila no ewo na number not mentioning ewo mentifi ado amantamu arahosam ne se aketesi a wono wokọ suku ewo bimbila SHS no wanum si tuo akasa no na asemi eba montene no ne ya adwene ye kesene ne na se adwene ho ayente ase yete ase nso ayentime nwene ho menkosi awieye yei enensam twrofo paade hunufo ye hwehwemu a ne yekobisa mu eno amode to sompa kase anim sei na asem ho no kura no ebeto odwase sa fire festival celebration ya ekwa akoso ewo potam wo no esanse niam baako ne mienu bi esankra mu ana eho anu nti enka wanum ntwam kafi nka beyanka obi asa fire festival nka obi anya bi enso obi nim de ekwasi ya bimbira upie mu SHS ya ewo honom no a wamu de wamu kwaya sa fire festival yi na wanum so wamu gusuwa na ne bi mu ji wamani na ne wanum otonyom na bi sa na bi bodondo wanum nya de se etuo bi akasa agidimakum na dimakum na je ye no wanum kirem sa fei na bi mu twetwa wamani wadi afrihini ayaka ba de tuo ana kamprotuo ana waya pampashin na wanum nya ne sa ketesi abako akrim no grum no other form na anu amunu sa nya asagoro sɛde obi atro ne ka achie no na akyire no mu sa de nani aye dene enti wa mu pagya no na ketesia no edin ane Fatima na wa mu kyire mu sɛ Fatima agentete e obimbira SHS sɛde maka no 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 wa form 2 na tuo ne kasa no ne sa no wa mu hwɛ baabi a wanom anti sound ne free ye no na eye Vampu Dam no empotam wanu baabi Regent Palace no ɛhɔ ɛna etuo no efiri ya etimi afa ni padom ni na nam so ma Fatima etuo bo no na ebra so mpa kase ye ene nkomo twetweafo ye di nkomo no ɛna owura bako a wone de na tagoma ye bisa no no so wo mu podie wo mu ahemfie wo ɛna gya emofra ni bi bebo amane sɛ etuo akasa na sɛ hwan ne botuo sɛ hwan ne botuo ne de owura na tagoma se won de wo hu na mom wamu bie mu awa hospital da baabia wanum di aketesia ne koye no ehwo na doctor fo be ka say aketesia no aye gone too soon na chese wati na nanom se do dada enti owura na tagoma no wanu kura aso aketesia no satam na no aye funu na aye body no wan so mu bi e ma wamu yi no de ne to ka mu ni ade ade enti no se baabi kura tuo ni free ya wanu fire festival wanum ya de suafo tuo kasa aye no de wamu sha da hu di ofaya tuo no na mom adesuafo ni bi ena ekire mu sei sa abayiwa yi a wode Fatima ye etu akasa ne sesei fire festival wan hweso wan hye ne dom ensua de ana mu nkromo a wokogina hobie wati na nadom se dodo wanum se wo firi kuro bi a eno no ba bimbira ede bayawa ehwo ena sakete ketesia yi efiri a wo gentete wo bimbira SHS ya wan hye ana fire festival ti etu akasa no ema Fatima eti na nanom ensiedo
Yɛbɛto ansɛm no so abusua join yɛn wɔ Facebook no so ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra ɛyɛ afa comment to hɔ na yɛkenkan comment no nyinaa kama ɛde ama wo na yɛfiri bimbila ɛno yɛ asɛm kɛseɛ paa yɛasan de ani akyerɛ mu asɛm foforɔ mu ɛno nso asɛm kɛseɛ Madina ha yɛ ankran na ukopie mu ɛwɔ Madina ha yɛ nananom muslimifoɔ yɛ ɛkɔ akwantu kronkron na wɔnom kɔ akwantu kronkron Mecca ɛbaa yɛ yɛwɔ hɔ ne yɛte sɛ nipa no bi wɔ hɔ a wɔnom ato ayanom ɛwɔ no hoa ama nam so kora ma maame baako a no so ne din bɛda mu ne yɛfɛ no Fatima Kasim wɔno nso baa yɛ mpanimfoɔ hajj board no wɔkɔɔ ne bɛbɔ amaneɛ sɛ nokora maame wato ayanom ɛwɔ no hoa ama na ano na otwetwa mu mpo wɔnom ayɛ ado a ayɛ bibia wie akata maame yɛ chikurakura afei wɔn wɔ hɔ a wɔn te sɛ wɔbi na ɛbɛ yi ɛyɛ hwan a wɔn sɛ Fatima na ɛbɛ yi nom sɛ Fatima hajj board yi ɛde ne din amba sɛ o wato ayanom no hoa ama nam so krampo no wɔn asie no wɔ Mecca ama wɔn ayɛ na yie ɛwɔ nkran ha Madina wie wɔbɛpɛ den ha afei wɔn kɔhwɛ ya sɛ hajj wɔnyɛ agontusu wɔnyɛ dead body na mmom wɔyɛ flesh and blood ama na ano kyɛ sɛ akɔyɛ su ansere ɛwɔ Madina ne yɛne abusuafoɔ no bi ɛbɔ nkɔmɔ ɛmom ɛkyerɛ sɛnea wɔn nso ehu nsɛm no fae. We just saw the man came here with her bags, her luggage, and everything. They were very sad. What happened? They said she has passed away. Here are her things. We didn't understand. She just passed away at the airport. At the airport, yeah, that's what we heard. We didn't hear about everything. There's nothing. Later on, they said they came here with medical reports. We don't know where they get the medical report from. I saw her in my eyes. She's not a ghost. I saw her yesterday, 2:00 in the afternoon. We are sitting here talking. When we saw her, she came with taxi from airport. So I asked my sister that, is it not Ajia? She said Ajia. But Ajia is dead. Last Sunday, we make everything. We make Adwa do anything to her. So now where Ajia comes from this time? So we shake. We ran with her and see and hold her. Ajia, is it you? She said, it is me. I didn't dead because I'm not feeling well. So we can't understand. Yes, I mean that I was praying. Oh, I feel so bad. I feel happy and I feel bad. Like, what is happening? Because they told us our sister is dead. I talked to her. I entered inside the room. I hugged her and I asked her, are you my sister, real sister? She said, yes, I'm your sister. Yes, I'm your sister. I didn't dead. Me muyo meti ase pa. We ya abusuafo ni bi. Na ebeda mu no ene hajj tax force no. Pani ba ko a wono so ka hono bi pa. Ya your friend say Alhaji Ahmed Sorogo. Ya ne bon ko no so we de enokra ni nyame anim ni. Eya ade a identification bi no ama antime aho error. Incredible error. Na no say ne yenkwa ne pani ba ko a director of administration. Yeah, friend say Alhaji Idi Sumaila. Ya no emma nkomo ne say ne Alhaji. Wa ba de sibibi kire ne e ba ne sen na mo pronounce say Ajia Fatima Kasim wawu amya na ado a aye bibia wie wabreko a wengu ye. There were two patients there. One from who had a tourist visa and the other one went with us. But by then their passports were not with them. So the one the same, yeah. So the one with the tourist visa passed on and then they mistakenly gave it to this one. And then usually when it happens, it is the embassy that takes control. So the embassy issued the certificate. Then we knew that one was gone and one was still on admission. And that was the record we have. So not knowing it is this our mother who actually was alive and the other one. In Hajj operation, this is my first time of handling Hajj. But what I've noticed is that I decided on my own to categorize the operational challenges into two folds. The first one is factors we can control and the second is factors we cannot control. This one is part of the factors we cannot control because if somebody is sick and then the hospital comes to take over in an ambulance, they just take the filler away. The hospital reports to the embassy, then the embassy also issues the certificate. Enti anya yam from mekrampo me first time kra mekwada hajj board so ni na anya ya ne o embassy no a e was Saudi Arabia ho no wo mo na issue yan report ma won no mo so mo issue death certificate e de aba eno na ma ne ko ba sa na emom na wo nyina ye nipa mienu a won ya de e wa ya sabia e na wo mo misrepresentation bi no mo ye na e ma ne ko ba sa nti we de ye da nyame ase pa se Ajia wote ase we eye Alhaji Idi Sumaila nensem no na ne Hajia ti ase yi de ye sanso akopie mu ewo asem fufuro mu eno so ya rehosem sada na we no akwanhia bi asi na se wonu mawuo se wonu ti ase esi a ne ebehun se ye Hajia de ni bia
yɛyɛ na yie a waba yi a na wopie mu awɔ kɔnɔngo odumu ase a wɔnom kwantempɔn kɛseɛ no so wei wɔn se ɛyɛ triple lane na kyerɛ sɛ ɛyɛ lines no yɛ 3 cars no sɛ di hwehwem hwanhwamu ani na ahomakyen wɔnom so wɔn wɔ hɔ na wɔnom nya ne nteɛ sɛ akwanhyia bi asi ɛwɔ saa kɔnɔngo odumu ase kwantempɔn no so na wɔnom bɔ anan ekɔpie mu na yɛ Nigeria born man diesel trailer bi a ne registration number ɛyɛ JBD 74 ZY we wuhwɛ sɛdeɛ number ne teɛ no kora no sɛ ɛnyɛ Ghana number ɛne trailer bi a ɛno nso deɛ ɛyɛ Ghana card ti GS 7884-18 wɔn mu mienu sɛ hwehwehwehwam nti wɔn mu gonsa ho wɔn hu ya ne sɛ wɔn mu de asi agan wɔn mu de sie ne saa na trans by force na trailer paa o sɛdeɛ abusua wohwɛ wɔ Facebook ne so a ɛda soɔ no ɛyɛ SOMPA 106.5 FM Accra Facebook yɛ de ato so sɛdeɛ car ne intestine paa etimi ayiye na adwonkolize no na ho akɔhia sɛ nipa ɛwɔ mu wɔn kam ɛsan sɛ wɔn mu ntimi mpie entini car ne trapu nipa no ɛna kyi nipa mienu ɛhyɛ mu na asɛm no akɔyɛ awerɛhosɛm ne saa yonti adehye a wɔn mu timi bɔ anan ekɔpie mu wɔ sin hɔ ɛfa tetefon ɛfrɛ ɔmanyi odum gya adwumakuo nsɛ mommerɛ na atɔmo lai so mo edi amudie mu a momra na momatwitwa ne yanyi wɔ mo sɛdeɛ bia bibi nkosi akyɛ ne yanka sɛ afei ka na gya tom ama adehye yi a yɛhu sɛ wɔn mu tiem wɔ ka yi mu nso yɛntimi yi wɔ mo yi odum gya adwumakuo yi a wɔnom ɛwɔ kɔnɔngo odum ase wɔnom so ɛyɛ hɛri yɛ papa ekopie mu wɔ hɔnom wɔ abra na ɔpani kɛse a wɔtua wɔ ano na ne wɔn sesa wɔn kuku ne wɔn kaka ne wɔn akutrement nyinaa kɔpie mu hɔ a wɔnom hyɛ aseɛ sɛ wɔn twitwa ɛhyɛn no nanso na adehye ne kyerɛm sɛ sɛdeɛ na adeɛ na yɛ no hwɛ Facebook no so a wankasa wobɛtumi wei wankasa wani tua dɛten dom bisa sɛdeɛ kaa na yɛ no abusua na wɔbi nim ɛsɛ adehye mienu a kaa na trap wɔn ahyɛ mu kwa wɔn bɛnya nkwa ɛnso odum gya adwumaku a wɔn wɔ kɔnɔngo odum ase sɛ wɔn yi wɔn no sebio na nyankopɔn adi wɔn afofie adie nanso na pira wɔn mu pira na ano adene enti na wɔse wɔn rahye wɔn kopie mu wɔ asabea ɛma adɔkotafoɔ nso timi yɛ wɔn deɛ sɛ nyankopɔn bɛyɛ adom afɔ nsa so agye nkwa adi esi wɔ de ama wɔn mu a na ɛbrɛ SOMPA kaseɛ ɛne mpanimfoɔ a wɔn de odum gya adwumaku a ɛno no ɛwɔ kɔnɔngo odum ase twe kɔn wɔn so o yɛkɔɔyɛ no adɔkotafoɔ sɛ wɔn ho yɛ enti sɛ mprempre ya immediately wɔn mo gye ayɛ ahwɛ ɛwɔ ayɛ asabea wɔn de wɔn mo ɛkɔɔyɛ enti nipa mienu a kɔnɔngo odum ase kwantempɔn no so kaa ne kɛseɛ ne gain ɛtete yɛ a wɔn kaa mu no adɔkotafoɔ sɛ wɔn ho yɛ yɛto ansɛm ne so ne akɔpie mu ɛwɔ asoɛyɛ yɛhwɛ yɛn nsase ɛne yɛfom agudie nsɛm soɔ wɔn mo ɛde krataa bi aba na wei no Chief Inspector of Mines ɛwɔ Minerals Commission wɔn ɛna wɔn nso agyina ne tumi so atwerɛ nkrataa wei sei na ne nyinaa mu no ɛyɛ nkrataa a efiri asoɛyɛ yɛhwɛ yɛn nsase ne yɛfom agudie nsɛm soɔ wɔn mo so nkrataa wɔn atwerɛ yɛ anapani a wɔn hwɛ nkitahodie nsɛm soɔ ɛde ma asoɛyɛ no maame ama mawusi mawonye fia wɔn ne nsa ɛhyɛ aseɛ ɛna ɔno ɛkyerɛ sɛ adwumakuo bi ɛwɔ Ghana ha yɛ from sɛ Health Goldfields wɔn mo edi wɔn dwuma ɛwɔ Pristia Bogo so yɛ a wɔn mo etu ɛfam agudie ne kɛseɛ mu paa ne bia na wɔkyerɛ sɛ wɔn fo adwuma ɛne nneɛma a wɔyɛ nyinaa no ɛmfa ɛnsensɛn hɔ ansa san sɛ wɔn mo ɛbɛɛ sɛ afe etwa mu no mpo aka akrama afe no akɔ na wie yɛ no ɛna ɔno kyerɛ nkrataa ɛde kɔma asoɛ no sɛ wɔn pɛ so wɔn yɛ adwuma ɛma asoɛ no nso ɛma wɔn tumie na tumi ne nyinaa mu no na wɔn ama ɛnafua maako aduanan enum 45 days so wɔn mfa nyɛ adwuma bi ɛmoa ɛma safety protocols ɛne nneɛma ahodoɔ bi a so wɔn edi ɛho nyinaa ɛyi no nkɔmɔ no wɔn hwɛ nom ne nyinaa ɛto yie nanso efiri saa abere no ɛbɛ nyinaa no nokuro ne nyame anim sɛ wɔn nhyɛ dan hunu ɛne papa bi a wɔn ɛde agu akwan mu ɛno nti na as 45 days no aso ɛna wohwɛ mmara no nso yɛ wɔn de yɛ adwuma titiriw paa ɛne contractual obligations under section 118 no a ne nyinaa kyerɛ sɛ we yɛ revised strategic mine development plan no nyaade a wɔn de ayɛ adwuma ɛno nti na wɔ sɛ adwuma a wɔn yɛ wɔn ahyɛ aseɛ wɔn yɛ no wɔn gya ne nyinaa mu egu hɔ so wɔn hwɛ ne wɔn yɛ nyinaa mu wie na sɛ ebubɔ wɔn a license aban de ama wɔn no wɔn bɛgye ɛde afiri wɔn nsam esan sɛ yɛntimi ntena hɔ ɛma adwumakuo bi ɛmɛyɛ adwuma no onya sika ɛmfa ngu ne nsam anaasɛ ne botom wɔ bere ko a ɛnhyehyɛeɛ a ɛka saa nneɛma ne ho no wɔn fa ɛnyɛ adwuma wɔ nsɛm foforɔ mu no yɛpie mu ɛwɔ ahafo ɛmatamu na ahafo ano south west
ekrosi ni bedwa dem ane ye de utu fan se okwade ebresia mo otu ane se mojepum akopie na opani kese a woye sofo pompa very reverend Alex Kwaku Debra Hammond very reverend Alex Kwaku Debra Hammond na okeka ensode a eno no ewo ahafo ano south west cross ni bedwa dem ebo mu afei empanimfu a wopie mu ewo district assembly a eno no won potam ho a wo mu di dwuma ho nyina wonom ka ho bi na wonom organize fasting and prayers yi esan say very reverend Alex Kwaku Debra Hammond say oman bekwa so a empaibo ene suban eka ho entini wontimi nkasa media me Kristo ni media mitimi asum nyankopon yie ewa abra me suban nye se ubesum nyankopon yie a wo suban number 1 was change your carabashete into a change o style o character eno no entini wose wose wo man Ghana ye ma empaibo etimi edi anim enti kura na ahwo mu anansan kura no 1st July yimpanimfo DC wose yenhyase emfa mompa ye na ye bompa ye bompa ye no wose Ghana yesese ye suban na suban ne de sese de akwa ne de asa yakọ wayward no ana betimi aboa yen ama Ghana nso baabi a ye pese ye du no yetimi adu anya saa obi eni wonu mu obetumi aba abaye oman ne yie giseminu mienu ye yire ye ho bompa ye ne yesese ye suban mi ye mafomedie munye bi ye na afomedie munye bi ye na afomedie ene ye na ye di bomu a na oma no ekoso because if we haven't pulled him down attitude na munye bi eye bibi na se enye ofe na wo de chese ne se ye ne na opa entumi ma oma no enkoso enti ye kese se ye tire oma na eye collective decision ye na ye di nyaadwene ebom na oma no akoso ni ameka tre milionu a yame abon na ya to aba mo se omo kese imra emma Ghana emani mu se ye digmebi bi shawunsa ye ne se wan kasa wo ejuma wo ye. Very Reverend Alex Kwaku Debra Hammond one local council of churches no ewa ahafo ano south west club sinibedwane mo no wano ne pani a wada wano eno organize wo mu nyina da empanimfo ani tini achocho wura wano kopie mu wo fasting and prayers na se eno kasa ya eno achi no this ya wasoma de hia wonom ewo ahafo ano south west club sinibedwane mu ayo onyamfo Abubakar Sadiq wano so kasai eda empanimfo ase owie ye wasempa body ye etu wo mu mobi enfantine na chi tuwa be DC obetumi aye adwuma papa ade ama de hia wo mu ahafo ano south west cross ni bedwanim afei ya mampanini His Excellency Yewra John Dramani Mahama wo mo mpa ye ni bi ma no ntimi for mine no enko bo sha asase ya ibi wo na yo di se o mampini na anya pesa but ya you know say you di se within 3 months 7 the currency already you feel that and also the number 2 na ya within 3 months anya pesa me I say the way this is already this but no you say baby but I know say papa and then what you I can be afraid so won't pay money to na ko what my say I'm on my hand entino Nyankopon de ye bompa ye ni esugu ni so ni asesa ye suban no wo beboa yen atumi amoman ne so ye ho enuoma ahye yakwankoro entinu pie mu awo ahafo ano south west cross ni bedwanem awo ahafo mantamu a DC ya wasoma de hye awo ahafo ano south west no onyenyafo Abubakar Sadiq wono so kopie mu awo fasting and prayers yase awo pani very reverend Alex Kwaku Debra Hammond kasa hu eno no so kasa ye ntimpa body ayo na mom suban ne so ka ho yensesa why na mo ayen yento aso ewo ensamfoforo emu afutuo akọ ede amama titiri pa ne ma wadefo abatan ene ma ehwefie yie pa se ma anya adwumaden ma momoden anhunu se uye oba won so uwo suban a wo da nadie ede aboa amefie atimi akonkan a na eno no ebasa pe ankwaye kura ma de ewom se munyina mututu fie yie nanso se ma ahwe anhunu se adwumaden ka ho na ma mpaye kura mpa wo boy wanfa adwumaden anka ho a na wa anya adwuma amfa mpoa se wukunu nso ana ba mampo a wona ne tie obetimi de aboa na da bia wa yebeta hodi ana sata ho bedi wa jesu oba ma ne kono ode abre wo sa no a wanhwe yie da kura asembeto no unhunu onamu ana se unhunu hu twabere se afutu yi
penny kwankyerɛ for anasa penny a wono ɛda Susanna Wesley Mission Auxiliary no ɛwɔ Kumasi North Diocese Methodist Church asafo mu ɛna de sɛ futue ɛde ma wɔkyerɛ sɛ ma wɔn na siesie fie wɔn na yɛ fie nyinaa yie na nso sɛ kɔba ne sɛ wɔn hunu ne saa na sɛ wɔka sɛ o me de mete hɔ me kun kwa wɔde bɛba da asɛm bɛto no ɛna abi hunu sɛ wotete akɔla wɔ fie a ɛyɛ kasakyerɛ wotwi abae to no so woyɛ n'ani yaya no kama na akɔla no otu atua kora wɔ awofoɔ no so nti sɛ wopɛ sɛ wotete wo ba deɛ a ɛyɛ kasa dɛ na fa wo ba no adamfo ɔnyi no fa adamfo biribi a wotumi bɛn wo na waka akyerɛ wo na akɔla no anyi na wode mpaebɔ ata mmɔfa no akyi na Nyame ahyira m fɛfɛɛfɛ ka kyerɛ me nuanom abaata ne sɛ ɛnnɛ yɛwɔ modern world heehei ne kaakae de tete nkɔla no ɛtwam yɛmfa ɔdɔ ne ayamhyehyeɛ ne mpaebɔ yɛndi ma yɛ mba no ne yɛmmɔ mpayɛ ɛnta yɛ bɛakyi yɛmfa Bible Nyame asɛm entete yɛ nkɔla no mu yi a ɔmo ampa ho Nyame adwuma no afa adwuma pa nti Nyame adwuma na yɛfa me ka kyɛ me nuanom ba a yɛfa Nyame adwuma yɛ di dwuma ne sɛ ma yɛ mpa aba yɛnkɔ yɛ mudu anase yɛnkɔ yɛ mu din ade a yɛbia yɛmfa ɔdɔ ne anigye mfa yɛ na me sɛ Yankopɔn obɛhyira yɛ yɛka fie ntete yɛ pa deɛ ɛyɛ mba ne adi kan mbɛma they are there to support us nti mba yɛnyɛ adwumaden yɛmfa mbɔ yɛ kunum yɛmfa mbɔ yɛ mba yɛhwɛ yɛ mba na daakye so nkɔla na yɛ dɛn abɛhyɛ yɛ obi wɔ hɔ a ɛne wɔbɛsi nneɛma agye sɛ me kunu ka ho me kunu ansi a mensi ɔse mama sɛdeɛ no wo kunu deɛ ɔno wɔboa wo kɛkɛ o aduane a wokɔyɛ ama akuna di na wo ne abusua no nyinaa di nso me twan gye sɛ mkunu firi adwuma ba how yɛ adwumaden na tete nkwadaa no nyamesuro kwan so fa nkwadaa no adamfoɔ na no atumi aboa mefia yɛ bɔkɔɔ wɔwie yɛ pɛ ɛna wɔnom a members no bi ɛka ho no ɛwɔ Susanna Wesley Mission Auxiliary wɔnom so ɛne amane boni ba abedu ɛhwehwɛ nkɔmmɔ sei yɛn so yɛ som ɛwɔ akomapam ɔdom ɛne anikyie mu ɛsɛ Awurade sɛ ɔno awɔmɔ yɛ na wɔnhyɛ yɛ den na wɔmma yɛ ho ahoɔden na wɔmma yɛ kodron honhom a yɛbɛtumi agyina na yɛasɔ dwumadi no a wɔn de ahyɛ yɛn nsa nim deɛ mɛka kyerɛ abaatan wɔ wiase afa na nyinaa ne sɛ wɔn ɛmma tetie mu no wɔn mfa nyamsuro ɔdɔ ɛntwe nkɔla no mata wɔ mu ho na baatan biara nso so nyɛ adwumaden wɔnhyɛ ne ho den na wɔmfa mmoa ne kunu sɛ bɛyɛ a efie anigyeɛ nso bɛba hɔ no ɛyɛ yɛ ne so ɛyɛ yɛ ahohoahoa nti yɛyɛ srɛ ne sɛ Onyame bɛyɛ yɛ adom na wapagya kue na yɛn nso so yɛabɛnya bi aka yɛn ho menim sɛ afeda saa berɛ ne yɛawo foforɔ abɛka yɛn ho na yɛayɛ nipa enum yɛda obiara se Onyame nhyira wɔ mu nyinaa mpanimfoɔ nso Nyankopɔn nhyira wo pa mpanimfoɔ nso Nyankopɔn nhyira wei ɛyɛ members no bi a wɔn nso agye penie ɛne amane boni ba abedu ɛkasa wei nyinaa no ɛyɛ Susanna Wesley Mission Auxiliary ya ɛwɔ Methodist asafo no mu ɛwɔ Kumasi North Diocese ɛhɔ ɛne yɛkɔgye amane boi efiri yɛda so gyina mu ɛwɔ Asante ɛmantamu Kumasi wanum kuropɔn na yɛpie mu ɛwɔ Menhyia local prisons na sɛdeɛ mpanimfoɔ ɛkaka wanum sase mpanimfoɔ a wanum nyinaa efiri Ashanti Regional Center for Program National Culture num Ashanti Regional Center for National Culture wanum mpanimfoɔ ɛka wɔn gbɔ mu na nea upie mu ɛwɔ Menhyia local prisons ya ɛnaduafiefoɔ mako edu ɛbaako 11 ɛna wanum ayɛ nsano nnwuma nteteyɛ ɛde ama wɔnom na ɛbra mpanimfoɔ sompa kaseɛ kopie hɔ ɛna wanum ɛne mpanimfoɔ a wɔnom ɛda Center for National Culture ya no CNC mpanimfoɔ ɛtwetwe nkɔmmɔ ɛna acting director ɛde ma Ashanti Regional CNC na kyerɛ sɛ wanum Center for National Culture Owura Peter Kofi Mafo ɛkasa yɛ no wɔkyerɛ mu sɛ saa entity yɛ ya wanum ɛyɛ ɛde ma yɛ nuanom a wɔn wɔ na duafie a ɛwɔ Menhyia local prison hɔ yi nipa mako du baako yi wɔn kyerɛ wɔn batik wɔn kyerɛ wɔn tie and dye wɔn kyerɛ wɔn ɛkwan yɛ yɛfa so ɛde kyɛlɛwote emu abɔ ntokuro ɛyɛ doormat wɔn kyerɛ wɔn sɛdeɛ wɔn ɛde kooko bɔtɔ etimi yɛ doormat enti no ɛnsa no nnwuma deɛ CNC foɔ yi wɔn so wɔn kyerɛ bi paa na wohwɛ mu a ɛbere a Owura Peter Kofi Mafo ɛne nsɛmtwerɛfoɔ ɛkasa no no sɛ afepinu ɛne aduonu ɛnan 2024 koraa no ɛne ewupie mu a ɛnaduafiefoɔ pii na ɛne wɔn yɛ nsa no nnwuma nteteyɛ ɛde ma wɔn batik ɛne tie and dye ɛne deɛ ɛkɛka ho ma bobodin na wɔse
wɔnom pie free ɛnadua fie hɔ a wɔnom ekɔ fie no oh they are doing well wɔn ankasa etimi di wɔn nsa no nnwuma kakra wɔnom bɛhyia ne nadua fie hɔ no ɛbɔ wɔnom bra wɔsi wɔ bi wɔ hɔ no mu asa bio sɛdeɛ atwira no kora ka no sɛ ɛnsa nya adwuma no bɔnsam bɔ ne paa no wɔbi wɔ hɔ no mu adwuma na wɔnya nti wobɛhu ase wɔ ne nam bakyere roman ambassador wɔni bɛba ahosoɔ no ne yɛde asɛm kora ato ne so ne wɔbɛdam ɛwɔ nadua fie afei ɔbɛyi n'ano ayi na ne nyinaa no akɔyɛ nsɛm a na ani akɔyɛ nyan enti no wɔn mo hwɛ sɛ ɛnadua fiefoɔ wɔ biara bɛ hɔ no mu a wɔbɛtumi asua bibi na wɔbɛfiri hɔ no mu akɔ no wɔn so de akɔbɔ ne bra enti no owura Peter Kofimafo ɛne nsɛmtwerɛfoɔ kasa sompa kasa kyerɛ mu sɛ wɔn mo toto serɛ adehye asabio mo nsɛm wadie mo mɛboa ɛnadua fiefoɔ esan sɛ wɔn mo hɔ no ɛnyɛ obiara na di bɔne ɛne yɛde ne ba hɔ wɔbi wɔ hɔ no mu a ɛyɛ san ɛna ɛsan no ɛna aba hɔ nti yɛ mo kyerɛ wɔn nsa no nnwuma kakra na ɛbrɛ so na nipa ne kɔ fie pɛ wɔde akɔbɔ ne bra yɛnwura mu ɛwɔ amanyɔsɛm mu ɛkakra na anum hɔ ɛna abatoɔ komisa ɛde ba ayɛ sɛ Ablekumanov wɔsan akɔ to abano foforɔ kakra ɛwɔ miaye maako bɛyɛ sɛ edu enkono na anum ɛna Programs Officer Edema Center for Democratic Development CDD Ghana Mame Vera Abena Ado edi atuja chese isi nu owo adwuma ye pa ansana bre ne beso ya obekọ so okọ de ballot box ekosi osamanfo meto aba no e wo se woni omanfo no edi nkomodidie no nyina akoso omanfo no te won ho ase ansana abato no wakoso. There's some consensus to recollect this. But if you are not able to build consensus, then it means that, so to remember, the High Court actually ordered the Electoral Commission to go back and recollect the Ablekumanov elections. So if for that, instead of coming back to say that we need to go and rerun the elections, and even the timelines they have given, I think that is actually not even fair. The IPAC meeting that the Electoral Commission presser says that the parties have come to agreement. You issue a presser and the next moment the New Patriotic Party says we did not agree to that. It raises also a question about how issues and agreements at IPAC are being documented. Abusiani ati ye Mame Vera Abena Ado wono Programs Officer Edema Center for Democratic Development CDD Ghana. What sir Ablekumanov about one person ya so abatuo ya isi adwumakuo ni kire mu sɛ Nyankopɔn ya adom ahwebe kita wonsa July busumi ya yewo mu ya ne da etoso eduba ko 11th July wanom ebekwa kwato aban fufuro yi wanom hwe ni mu ase Ablekumanov wanom police centers no anase police stations no eye makomako dunkro 19 na yei ana krata efri isi akache baye na penikasi ana nensa ehase na no 2nd July ya aye deputy chairman of operations Owura Samuel Tete ono ana nensa ehye date anase krata efri isi adwumakuo no ehobaye na yei ana adehye a wanom ewo Ablekumanov enso se wanom ewo nsem ka wo mo ne sompa kase e both of them does not agree the verdict that came earlier on. I was at the correction center on I think 10 for 12 within 10 to 12 December when the returning officer declared the NDC parliamentary candidate Abena Oben as the winner on that day. We were all jubilating. Later on we heard that the opposition member that's Nana Ekwefiye does not agree to the verdict. So we have to go to the regional officer at Ridge. We went there for like 3 or 4 days before enti no sadia na owura baako ebrobro nensam so no MPP amanyokuo ni de wanom de still la wanom ebonyo so enso yisi adwumakuo ni se Nyankopon ya adomu a efiada 11th July na tese fiada edi animu Ablekumanov abato no rerun wanom besan so ato ni bio enti no police stations makomako du enkono na wo mo hwe anim se ye beto aba adehye ni bi ekasa yi adehye ne kasa wie ye pe na Yewura Kofi Bento one also the Kakrato, so one more Emranimni, and was also a senior vice president. Ewo Imani Africa. What they are to say, na Ankanya Samoa. Wa di Kambeka. Say we a baby me and Sape. And I see me wo. And now they are court. Court to earn some crying can ye. I feel you or wa say, Aqua, Mbrasibe Jem Cra de who document in Ama, Aqua can once him now, Mbrasibe Mary. Uwe as I feel quite run. Ever 19 police stations. I mean, how? Isi ni person ya de kama NDC for my NDC for who say o asa wo mafa na so wo di ka kire won say wo no wo tutu
wochio NDC for one by I think they are afraid of the NDC. They are afraid to do the things that they themselves have decided that they want to do because somehow they want to avoid what Asedun Kete has said openly, that they believe they must be moved. Let me tell you, whether you boil it or you fry it, the NDC will remove you. And in this particular case, you will not have anybody helping you. So this collusion, and I say collusion because who doubts that if you rerun this election, the NDC will win? Who doubts? And for that matter, I don't think the MPP is being difficult in that matter. They are being absolutely clear, and they are serious politicians. They know what is happening. When a strong man and a weak man have a simple case that goes to the palace, and the case or the verdict of the case delays in coming out, it means the strong man is losing. You have a situation like this where the government in power, clearly sees that if the EC does what they have sworn in court to do, it may not be in their interest. All of a sudden, they've shifted. The verdict is not coming out. And now we have to go and rerun everything. And to Amusro, say easy for one better Hama and this for Bay you and on a name so I say, one more year, I want to share any Macacra ever honor. Way a rock of bento, Nensum, and on the young fast Cassiano to a woman on it. Elon Musk, Papa Bia, Owosika Power, American billionaire. I no crampon amount for Twitter tweeting XXC, Nina Eguna Bamu. Was it? Nansamu ya wanone America mampani Donald Trump as we nya abanta kakra no wonu awadwa wa pilai pa enzese wotene ho e de free America mampani Donald Trump ne na aban nyina ho animanimu ye wakotro e de ato Twitter ne so se wo ba bete party bi America party wo bete party foforo kra e wo America ye no wo de ba be compete Donald Trump ene na aban esanse we hunu se Donald Trump ne na aban no nya de papa bia eno no ye ede aboa eno nti wode to so e wa ne Twitter na so so manfo mo ne ya adwene ana mo ne nya adwene eno mu e na say ama a generate confusion papa say Elon Musk say woni Donald Trump wonu bo na boa Donald Trump ma ne ba mu na afi wo so wo kwa akote America party de na chesa ade no emu ayi pa wo say wo kote na afi wode fa ahudie freedom e de abra America anna manfo bi sasa so America for say won kwaso mu ana eno ene nsem a etwagu e wa America ama say obia e ka bie na hyene nso se kase no eye secure sanitary pad na dawroma eno ma kase no eye so secured me say mai se wo eduru bosome ne awaka na menhya dante ne yie papa entinya ho abotre pa esanse ye ka secured e ho asem headlines beba nya abotre esanse secured de wo bamu a bibia eye so secured eduru bosome na se wo pe pad papa e de ayo ho yi a eye ankofa ya anom de no eno no se wo ye pe na atwontwon na tigu akire saa secure sanitary pad ene betimi aboa esiesie wo manum emene manyina nso etimi ekoyie secure sanitary pad papa upe biato a asante mantam ne nkwado no mama excellent cosmetics udu ha benya biato the number is 0243 862 158 0243 862-158 na fi onempani abonkomo endpoint homeopathy clinic eya biaya yade bia ha obia udu hope onso beka brofo I'm free endpoint homeopathy clinic yade bia ha wo bema uju so twa no mu ene ma nhyeda nkoye emfa mawo afi wankasa mu no wo mema yo akademo kakra odi bo ania na waje mu ko endpoint homeopathy clinic awo na ma sisi yade ene ha wo wasabo ena fi brabuo mu ha nyina no uduru ho a ye behwede yi sa ha no nyina edi afri ho asante mantam ye okrutma bohia ena fi enkraha ya so Spinters Road Shell signboard ho nso ye butu ho the number si 0244 867 068 ena 0274-234-321 na fe one yen abo enkomo 21st clinic yen yakache en yetu siatika ase yen yakache ena yade bi efre ne siatika yehunu ye em ye pe abahwe ano eye ntini no afiri woto ase fa osembesi una akokomu ho no se ehwo te twoma pe da bia na discomfort ohu da bia na wachia o transi anu wa sugar pepa choko 21st clinic na yenyi sa wa hawo enfiri so ye betu ase ya ekwa emma biu yen na wiase nyina obi agi atum sampa eba se atika yen na etu ase ye won kran ha tantra here run about ena Ghana ha ba bia ya to apete the number si 0540 311 0540 311 na fe oni yen abo enkomo me ban ma bekenka messages ni nyina ediama na emom sebo ede besom ene awia yi na poso bie ene se
Bimbila SHS aketesi a wafam to one fire festival say eja kasano ema wetina nanom ensedo. Sanso ena maami bi a wako Mecca Fatima Kasim. Wano ye se wawu bo na wuto. Wasan ba na chesese ewo ngu ye kura. Odum judgment ne fa no ewa kodongu odum ase ka bia wanom ekwa kase ani ema adihye mienu eka mu no wamso wamayi wom hoye. Ye kwa America mamu Elon Musk se odi Donald Trump tintontan wono so ba bete ne party. Hye ne so kase yi etwagu ye ewo nkran ha sei. Sompa 106.5 FM Accra. Sanso ene kwobu dichi ewo Asante Mantam mu 93.1 ene ayiko enso ajigu mu ebie 100.9 ena afi Adamfopa Radio France Abrochimemu Paris wono so jimu ena 101.1 ewo Takwa 103.3 ewo Takra de 106.1 ewo Tachimai 98.9 ewo Sunyane 90.7 ewo Nkranza ena afi 101.3 enso ewo Doma odiko dana so eye Sompa FM ehon si etwagu ye ewo ho ena afi Facebook no enche na mbeken kan comment na free ho dia ma no eye Sompa 106.5 FM Accra ena YouTube no eye Sompa FM live en sama ye ni nyina no ubehu ne dosopo mu ewo www.sompaonline.com ye ho so ye kuchere nyina ede agu ho kama pa na o messages kakra aba ya megbo chire dia mawo we ase a friend no rich man's wife osikani be yire wase enda ye ne birthday enti rich man's wife happy birthday nyankopon hiraw na onte nanim emfa enkyerɛw pa wonye okese na nea ɛwɔ wakoma so bia no nyankopon wonfa emawo sanso ɛna Derek Ayete was good afternoon Derek Starboy was watching you live ɛwɔ Ahafumem airport yɛda ase bebre Rahim Rankin said this time the death of the innocent people is very high. In fact, the security must work on it. Watching you live ɛwɔ Kintampo Coleman Sapila too or say hey Fatima was it when was it Fatima rest in peace so sad Fatima nguye wasamba what has you Fatima Bimbila SHS Bimbila de no no so Fatima we so Madina de no two Fatimas na bai Madina de no say Fatima Kasim okay and you see Fatima so sad anyways what ya honorable Thomas or Heneba Boache UK ne de no Archangel Quanson want to say greetings to all Quanson siblings across the country including our mom Auntie Sabrina our war is Ikado Newtown or not so Edenchia and Emma or Hene Nana message bi say what a pity wishing them speedy recovery we akwansia no mu de no ne de ode baba hama enso ede if your boss was dum so kungana adwumaefu we de anya kura was yenhwe na aban no ono so wonhwe no onye bibi emfa Coleman Sapila 2 was Sompa News #1 special greetings enkoma honorable Thomas Oheneba Boache no so ewo MPP UK was ochia no nyina ochia no na afi honorable Bright Eselfi na honorable Brian ya champion ochia won enyina awie abusia aha na bremi ekwan ema ye de premtobra kase no nia yas nia we ya sanitary pad wo so asene ema ye de bre no ye de nyina esi apesima ka de hye ya wote ye nka no me obrempon na Kwaku ampoma menimenu aba abena badu adepa kofi yesi ha amatiefo nyina monitia adehye